Ago. Mema wakwa abade batiti obi kan dwumadi so. Me den de Jimmy Hanks. Ya sanga hye Ya reto ye kenkan ne so. Sika. Nanso nsa na ye befi ase no me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me hokwan a me ne workan won hume. Efe me da cdfi.net ase. So wonga boa me na me de dwumadi rebrɛw. cdfi.net ya bɛfo bia bia wodigwa. Sa wo pese wo ton ade a twa wo niema ni mfonini fa kogu cdfi.net wonga beto no bɛfrɛw ne wadi nsa wo so. Nso wo pese wo to ade a tena wo fi na dwudwo wo ho tena wo office dwudwo wo ho ko cdfi.net wo phone ne so wo laptop ne so na to wo niema fi ho. Mechia mo amohwe dwumadi nyina. Mechia me papa Venerable Joseph Opare Hineku. Mechia me mama Florence Aibiotu. Mechia ora Samuel Ofosuba. Mechia me teacher free. Madam Josephine Edusai Piasa. Madam Monica Frimpoma. Mr. Sari. Mo amaka nyina mechia mo. Wo pese mechia wa, Mr. Okai me wo adwenkyerɛ bia ho. Yo, yemfi ase. Sika, theater so anan. Mawari saifu inchi na mawari. Mawari jijefu inchi na mawari. Oba saifu inchi na mawari. Oba jijefu inchi na mawari. Ekuye dengara etwa se owari ohini fosu. Woye ho hwe a enye ye. Oko sikasu koboaboa ne ho sangba ofie. Awari n'echi anche na omahene hu ni enti ada no abeba no nsa bia kohye ntamemu no. Ohu ise eku adidem no na anka esese oja no. Nanso haw na yiye efise eba saa pe a na wasopa afna no krakra. Nanso ni teacher no eye odonti na onhu ni a oye akono. Obisa no na oka no ne eye na eba saa no. Ewo ne kumemu ma odo no bebre senkan no na oka no ntam se orinya no aware de biara da. Isani eku ni papa nti eni de bi na henkwa mfna ne ade a wowo ahemfi no nyina pe na asem. Eni se aduane atwa kontonkron bedi no so a ohwe manipa a edidi wo ahemfi no nyina didi men. De bi ni ho a obenua aduan na obi beda kom. Me de se wani me Harry se den ana se wo kohiara je ekudi aduan sie wo bieu ompe ne ho asem enye kuntan na oni ihinkwa ne mfna so abakoma asem onya hohyem ntoato nipa ma omanhene senia ne yerenom ahonyafo no bitaye no eyinum nyina nti wo boni din a wo se eno wo akude metene so a me sorry ni yem ye se insu wo fra no ekudefo ebisansu amansa ofie nyo no na efikofi kraban ekudi ahemfi ho ahyemfiri ma echei insu obibi enhu se otochima okwan biara so ewom wo hu ise bri biara nantama gu ne konmode nanso oya yifuri se ebebara nen eyi Omahene yire no mu panyin a wofre no sekira iye oba kokonima hantani brofo saifo kratwifo sempefo a na anu keka no onu no hu ise impanyin mu fre nyina eje eku atum na ne mpanyifo mpo nya no bobre no eye no ehi na otwe kora de biara nni be biara a obehia eku no Oka ni ntonka si anim nsum na anu pochi na ni hwe no ojije no pe no asem suso na anum anka da ohu ise da ne da ekunsa benkum hye ntamam no wanti ase na osi nketekrache se ke obehwehwe ahuni enti etisa ampa oba brebrefu yi ye Apraku si se ohu ise ekuye besin se oye ni se Oma afna aprewa dede bi tewo no. Echa ensu no hu hwe. Echiri no dakru bi anopa a ekuri gware asiesie ne ho akogwa aso no. Ohye gware ara prekope wraw. Afna no anim ni. Nani bo ekusope na ohye da tetew na achi se onim se obi hye ho.
Samre no na mpanyi de sekanre ahwerew nti anka oye owuba. Otwea biara ni ho kwansa nanso timobo nti eku emwa no wa moso ankyere obi mpo. Afna no fi hope trom okobo na eru amane. Okrafo supafo no te pe odidi nseku ni nkasegwa abo so asiri hehe mma eni dabi wokeka no huhuhu na ma de yes kwan so nkomo se omanhene yire abefro no iye besin. Wote no won a wowo ohene fosum na sepo keka esi eti sade a wontu na ade so efise wa kafi nia oti ade so no ene nia wadidam insane gochi kokoko nanso nsem suro boje se inti wokeka ya na eyentwiri ene nkasegwa nko wona ma wose akamfo asem o adanse aye o wukoka wanya amani o adanse aye o kokane nyamani o adanse aye o wokeka nsem pi tia omanhene nanso entubutai nia eye na ojare beto krom no na efisechira ofaribai odi mehu meka akoratwe ntwiri ni nkasegwara kosi se oni yaku hamen eye asema wodi bu sechira afo efe ni asem efo no ho yaw ni ani wunti obo ekutia ma adase branka senya ne de worisiesie no se okunu ne oywe ntem asem no odi ebufu sori kekanse hunu pi tutu omanhene tietia one ni mpanyufo anim efi na anu a ose na nhwe yi ya obema ne ho ada ho esani oba hohrafo a wakoware no nti wa aton na so adi one de omu na ayefro no kapre oba tantan ojinyan omummo oka no nyina na ope anka obeka ne esin yinum mpo nanso wodwudwo no omanhene bu fui tantantan osori se orikoyi sechira asum nanso wo sanka no woka kire sechira se na anu atu ajeman na omeye so ade a ose oni hweye ni awaka no waka wompene a wontwa ne ti anka na narrative Sika asame na sechira nanso ni mpanyin se oma enka opanyin due mante nia sechira ye na woni mpanyifo anim no ye no yaw se na okan se mawari saifu inchi na mawari jijefu inchi na mawari oba saifu oba jijefu inchi na mawari sechira ama anso ho call su twitwa mpoa ekowi achi no na esese omanhene kono yo aha na kenkansem ne besi ne nsama horo na asisi ewo ne akenkansem yimu nti kire wadwenfa ho wadwenkyere bia ho efe like sini na fam na wonamfo ne wadofo no no wonso wonhwe bi mesraw eya subscribe wo subscribe a bodon na ewo ho no ne yede sini ne to ho a YouTube ayi wasotri da ye be share bi on yede ti eto so anum na ebeto aso nti yemfansi ha makram